okayfm 101.7. And asma medema wono confront your negative emotions. Confront your negative emotion. Now, first story be a mauna yenya desua bin film. Owre bi adwuma bo no entine wo pa adwuma ye. Etinka kranka krasan wo ko interview ena nyame ye na dom ena adwuma no efa na efiada ena o fa na adwuma ena o se nyame ya dom adwoada na wa hye adwuma ase. Enti kwasi ada wane na yire ne ma ekwa asafo emokwa asore ekoda nyame ase ewrade yede wase mikunu enya adwuma ye nyame ya dom kyena wo hye adwuma ase enti be ma ne yire ne abusuafo eda nyame ase na omenam kwan so omo ba no ena brantie bi a wo ka moto ena odi moto no ebetwi ne ka ne ho ena wanyene mfom so antumu ena brantie no ne na kasa wo si fom ena one no na ne yire se o mi wura enya hwi jana manenko jana monfa ne musuo nko wase da bi ma mekeka bi nkyere no mi wura da bia meka che obufuo yi o ebufuo tenasem ye nko jano moto wura ya wo gina ho a wo ne ya kasa me so de betenam enkoda ne kro ehwe na watie wosie Africa mu na wo ni moto rider ebo akyede wo ni moto rider ko wo street so enye fe me so betenase obeka bibi a be ma wa ye twan wontie afe be ma yi bo moto rider ya sum wo to fom ye ma no so wonsom ye di kodura ya sabia moto rider na ewui moto rider yi na ewui ye tama brantie police station ye den to police station ye den ekọ court na sade bechi ama na hye na adwuma ase no adwuma wura fo se yentimi mfa ntwen o ye den ko gina court ye se manslaughter eno ye ma so 30 years ene ye tabriye ene ye de ema sa brantie no edi no ekotu mu na eno na adesua bi a ewo mu mepese yenya efse eto da bi a na wo suba bi a wo ho a enye na wo de niam bi eyiyi ho ano wotu wo wonim se wo kokonye wo bufuo ba etan ebi a wo yere wadamfo bi wo maami bi ka se wo kokonye ye ho bibi me de sa na mete me de me kokonye wo kokonye na wo nyintumu no dache de asem bi bebrɛw akono boni bi wo so skirt bi apese wuram wan sha be kwakofa yare e kan ewiase beje de me de me pema ensan no mu a wo wie wo kidney and wo lungs na eseyi ye can now make excuses and let me say confront your negative emotions, confront your negative behavior. Subantante bi a wo so na gitum na watimi aye ho adwuma tips bi a me de bema wo no se wodi so a onyame beka ho no obeboa wo ama enne wodi nkonim ene hwe wabrabom ebra wutie ade a chie bi adwumadie ede na wutosini wabrabom eye ensanwe ena ese wana anase konkonsa wano hawo ena wo ye trofo wo nka nokore won ka nokoro wutwitwa tro egu nkrofo so wan hwa dachi ede wa mane hunu bi bebrew wutwitwa nkrofo na nti chese wo ye obi a wo papa nipa ntem wo ye nipa bonefo wo ye wudini wo ye obi a wutimi sai nkrofo wutimi de obi ho asem komo obi wo bra nye nokoro na wo de egu nanim ase eye suban fi eye suban tantan ade a chie bi adwumadie me ka chew say if you don't confront your negative emotions, your negative behavior, sande kodiana na bonsa begina so dia sewo e de egu anim ase wo destiny wontimi fulfill da. If say one kasa na wonye wonfom so entumu anase bia kono bone oba anase bema bia be hye ne bia pesa woni ne da adwama mo basa wo commit adultery and wo di niam bi eyiyi ho ano. Confront your negative emotions na ebeboa wo enne se hye one kasa wabrabom ewiase obi eni ho wo ye perfect obi a wo sinto enu nti kura no na David kan was Psalm 51 say boni mu ne yinsen me na boni mu na me na wo me nti nyina enim say Adamic nature no ye wo ye boni mu nti ye nature no ye boni but enu nkyere say wontimi nya hu bibi onyame ama ye tumi bi a ye ne Nyankopɔn kabom ye timi ye hu adwuma edi saade no so entimi sie na no petena se ye din eye abufuo eye akono boni eye nsem keka wo nsa hawo ba bia behu bia obi ade da ho ana wafa kronobo wama wo makora esua wo manyina dane akromfo ebisa wo nsa ha wo adwumam wodu nsa bo sika adwuma sikam na wo wia accountant wo wia sika receptionist ye de niam ba na wafa na wo de asie security man obi de sika beja na wafa mese hwe wabrabom na busa ho se edie na wo ho a enya wo giri se sa ade ne se wo enyi mfiri wabrabom a ebese wo ede wonim guase beba fisa wo bete yes sofo po bia kofo obi yire e wo hotel ami akwa akwache no na afa ni ministry Nyankopɔn de ma ne nyina na ato apen enne me se confront your negative behavior ente sa saade na ebese wo ntima me musa wo se asa wa hwehwe mo hu se eya akono boni eya adwamanmo eya ensawe eya kronobo eye konkonsa wano hawo wo ye trofo onya no kwafo wo ye sisifo wo hwehwe wabrabom ohu a ede na obeyedi kan
accept responsibility. Jitum me jitum se mafum eye me suban boni a enye se bia branti na ne kokko ha ne ya na yere kan e wanti ade beche am na resume adwuma ko bo obi motor rider summa motor rider no e collapse wuye na yede no to prison for 30 years no e bia na won de ye abufuo wo bufuo ba ye nka wasam ye ma wo kyam so oba bi wo ha ne bufuo fi a be ye bosome na ne kurukra kasa ne ho a wonye so ne makura kasa no kyesa gise na koma to ne yemu ansa abufuo tantan abufuo ni monyam ni mu Bible si ye bumfu na emom ye nya bone enti abufuo de nipa obubufu na emom wo bufuo e ma wo ye bone de a na kyesa saa de ne ebese wo saa de ne begu ani mase wo si ye ma ye bumfu ye ma ade mpo enche so enam obufu a ma nya bone abrante bi fra won sisa Akosua baba wo bi a mehia na mepesa me ware no sa ababa wo ni bufu a wotimi di matamo a wo wi ano aba be pacho wo di matamo ano aba be pacho no se oba we de mintimi nware no oba wotimi di matamo na mimu ha na sa wo sa wo ba no wonu mo asem nye je wo mfom so tum enti accept responsibility wan kasa hye wabra bom na ade bi a woto hu sini no gitum de edikan ne busan ho de tosom yenu se sa de we ya me ye edi nsunsuanso na de bebre me ensunsuanso bi ne se wabufuo no ebe mo ade pa bi ahyerew wo kro no no daache begu wani mas ye beyi wadi wajama amma wo fa nkrofo yire no daache do danfo beba ebe mo wuntam enno ne wo repercussion e se wiase de wudua bi eno na wucha eti hye wabra bom suban bi a wo hu a enya no ye wadwene se ensunsuanso wo mu ne mane mra wadwene mu ne kaakai wo ho na mo hu se ba bia wonam no ehoto de tosom yensa find the triggers edie na esia etimi pushi uma wukom ebi a woni obi edi nkomo na se nipa no mu di nkomo na se nkomo no ekọ akira na wabufu oba wuhu ye na wafiri nkomo no ase enti hye the triggers ade bi etimi kenya no ade bi a epushi no ema wo ye sade no se de be ya eduru ho a wo betimi ache ho afirim eti oba no wano ha wo ye konkonsani atro na wucha ekrofo bi di nkomo na wo bebie wano aka asemafo bi ho a wo bra wonim se enya no kore no na afi wache ho afiri san nkomo na se efse wonim se wo tena ho a wansha wo beka na ye ni kwansa wo kan de atoso enan kache nyankopon se wo mmoa wo kokotodwa anim efi se wo hia external help wo hia moa sa subantantan no a epese gu woni mo ase na ese wo no nema wo da ache to ape no ene nyame nkasa wo ho ye wo nyame bi a wo do ye wo nyame bi opese wo boa kokotodua ne nema wonsa so eja maba humi mobo me abufuo bi wo me so akonobo ni bi wo me so ensawe ya ase me mano ha me ye kromfo me ye wudi ni mitiri mo den me twetwa nkrofo na ntimi de mpapa mu ba me ka atro eti wodomfo ni omobrohunfo bua me na ese ho no wo se nyankopon ho emmoa na de etoso enum find scriptures Bible no eka bibia fa bibia ho obi se Akosua me de menye Bible ni maame se wo yare na opa no aduru a efa de wo gidie ho wo po yare na se ye ka kire wo se herbalist bi wa ha na wo kono ho a ono na betimi ahwe wa se obeko enti se wo gi Bible ni wo nyi Bible ni o se bibi wo mu na beboa wo a fa ye adwuma enti ko Bible nim na find scriptures e bi te se abufuo scripture ana asem bi anyame asem na kafa abufuo ho no fa ne nyina gu fon so wo sori a na wo dwenjene ho na wo meditate se ebia efise nyame asem na eye power eye spirit to me bi wom enti wo meditate on the word of God say Nyankopon ka che Joshua wo Joshua chapter 1 no was it this book of the law shall not depart out of thy mouth but thou shalt meditate on it day and night and thou shalt observe to do according to all that is written therein and thou shalt be successful wasese wo bedi ya Joshua semwe emane mfiri wanum dwenjene ho anopa awia ne enumre enti kyro se ya akono boni eye adwaman mo a Bible ne ka bibi fa ho fine scriptures no verses na wo ho no fine fa gu fun so se twide na wo po wo google a wo benya ni nyina se bia verses on anger, verses on lust, verses on adultery, verses on fornication, verses on stealing ebe pie ba na wa meditate ewo ho wo meditate na say make the word of God is power a spirit ebe ye wadwene ene wakoma ho adwuma enna se wo stofom a eya asore de to so bia wo tofom asore se wo pese wo di bibi so a wo di mfie pii enna fa sa suban tantan no wo ntimi mfa na wo twe ana ebipo a afi eni so na emom sa wo hyiase ana wasore wo hyiase ana wasore wa ye wadwen se wonni nkunimu a wonyae Bible kraka wo se wo tini ni wo hyiase mprenson wo be sore mprenson eti bomodian se wo bibisi ema wo ya memmu ho abofia na men condemn ho na emom no sore biem ne pem ko wanim ne beboa ena se wotimi ye ne kakra bi abufuo na obi kan sam bi wo buonfu se little improvement celebrate on celebrate say say de me ya de o na say de metimi kama no tum na say menta ni atro na say menta nwi ade na say mentre mensa emmo me yere
na afei wo sign san kunimdie na eba no na wo celebrate ɛna hyɛ no nso sɛ woyɛ nipa wo sinto why wadwe so obeye ho bibi enti ebere bi a wo beto fam no give yourself grace ne san sorry biem na ye ne nkakra ebise se wo ye nipa ya wo mra ye die onyame kan ho a wo ba beboa wo no enkonimdie no ebeba na de twa to kra no remember say you are an overcomer wo ye nkonimdifo bibie ni wo a wo disi woni so se wo pese wo diso a wo ntimi ni so ebise onyankopon kan Genesis chapter 1 verse 26 say me o create ye se ni suma ne se so ne ba be dominate ye be dominating na body nyina so eti di onyame ka che se bibia pese wo disu bia no wo betimi edi so wo ma dominion wo ma power wo ma ruling power authority a wo betimi di disu bantantan bia so eti fasade ne hye wadwene se me ye nkonimdifo sa subantantan alcoholism ensa no medi so akono boni medi so ejoma mo medi so krono no medi so mano atro no medi so da bia na wo kan sempa efa wo ho saa na bra wo ne nyankopon akọ partnership no a Yesu Kristo ka wo say apart from me you can do nothing one kasa wo determination to me moa wo hia external power eno ne nyankopon adom onyame adom ne ba ebe hye wo den ebe boa wo he gives grace. So what you say was say my strength is made perfect in your weakness baby wo to sini no e wo na onyankopon ho odin eye adwuma obeboa enkakran dachi bi wo behwe wachi na abekasa ampa sa subantanten medisu nkunim if say na eye metamfo na nso metamfo entimi enyame. Okay, 101.7 FM so no asugu so wutie no ade achie bia adwumadie wo nua ba Akosua go Aboagye na woteme nka ene anopai. Okay FM 101.7